Mediane Nana Boatima, Nana Joa Boatima, a so up a sea comfort, I'm what on your let me say, and I assure you, found bar was also a fat you miss. I just did you say, the Matty say, so it's no already go okay. Says so evidence our answer to for a coma. They will say, you're penny the idea I'm walking. It's no a German I am sure. I just met you was a woman that should be kind. What are you? Maybe a chum, a cover cry. Near a year near me, mammy. A queer atta, and I say, queer mamma. What I must have done, so she be one day, you may be a lady, or she be dear with sooner a jack. It's a very good point, so well, and I saw the chumma papa, the Juliana. I did you come with dinner, no, there to some and off on you. It's in an omnicasa in near me all year. I did me jam, so he says, so one and on time, she knows so as you dream. Oh, did you more ledger, or the way I'm the year? 10 million more confronted to any say. See the cafe is a wood, a conphobia who are present, and Cassia Watna Saint Noir, it's no phobia and your shade, and your shoot me easy come over into phobia and your shade. I will brass ye. And a messer, seemingly animal conform moment once, and my and penny for over 2 woman, the Sebica fracture, a real CB being one of my head out. A common when she young coming yet, be beached also, none brown was not me common in said, and I be better soon to Adama, don't want me. Oh, no, boy, into they are also better, then so they make catch on Mrs. Adiano and Maya in Casaba, says Susan Maya. And Cassis's mom so, and yet Aza, a moony papo, a Jumana Batwintimia, and Cassametimi, a Jobisica, I'm not say a confor, Papa woman, ye deem Wadaroma, said a Macasachum, a Hobambo, and a Mesramo piano, my gun for you, Wadaroma. Komopa TV, we serve you better. Ravon como paka samfonini esuenye yamamu nyina mu akwaba enanso ya dafofo so no ede adom yen ene de mde bron so eye chenchenche pa eche pawo na asantini ka cho se eche pawaret mu se emu edu na bia maka cho se de di kan de di tie de di hwe ni adosuko ni akofa na ye de abro esanse usunsun mu IGP MC Rapture no wotena sesin konya se ya na wahu se sunsun sem no emu ehye papa Onyo ya da bia meka cho wo subscribe na wo share na wo like ya aboa me dwumadi a yedi no etimi etintim ye ne asom wa mamra ne amane na afi na nanom tete atempon ene no kwetodo ekwan so omentwa me homra mbedura de me de na ebra wo no abeda na di na ensem a eda pon so no ya betuno asrene abasa me basese ya Adia channel na hwe Ekomopa TV channel na me hwe the authentic man ni Ekomopa TV ni me say Ekomopa TV Paul Amantem esumu dedikafo mona sebi producer matako kesa so tukotwa masa to yose enya ye una enyu aye enya akoma be cha ukwa be hihi ni be yu aye Ekomopa TV Paul Amantem musle dedikafo na mo sound no kwa die edi boy Orofo me da sesa wo jebre nya abre na metwa me ho ede ebaaye hwe baba wa so no brum tuntum se yopa ote ne nchen ya na nanom de o mo sa to kom di ni dwuma ema enipa enya fa ho die nkoso yedie ene afi abrabomu enijia na atunu sampa twene enim da ho me mo nchen sunsun IGP mamenkoi mo hema akwa aba na afi dwumadie no ye da ploso no yentuno asre ene abasa hema akwa aba Yeah, na ho te sei Jadaroma no sir. Madaroma mompai bonti yenso yeti asepa ene de dikan a wo bankomopa kasa mfonini so wo behwa me camera yi mu na afei wano December bia obutu udini ene adwuma a wo ye na odi atodwa ma me na afei yaba ene adwuma de ni so Yo he me da wase. Mediane Nana Boatima, Nana Joa Boatima. okay Esu akwesi akomfo ami wodome abra. okay Wadaroma. okay Orofo nse da bia me ka cho se sebi eburu sebi awisi ekuru nanim da ho se ya
na e wo se ye peta wo ne so hye ne edimia na afa bibia timi eye kama edin no tie na na adwo aboatema eye domi abra ahio akwasua komfo ba piafo na wada ma de ma memisa o kan se ahio akwasua komfo ba ahio no wo akomfo dodo sen iyo wada roma nansen ye mu na mete ntie se ahio akwasua afa benka techi baako e de aka me ho me ame wofa nana John anase nana Jabin okay just ahio no bo mu abusuam no o tasem maako na ba ne sen na ahio bi fa wo ba wo san so e fa bema iyo me da wase okay ejade etie nie yesi me de matie se ahio de ti no ware do awope okay nti no se so no so ade ne nsa aware anasa to bifo ekoma me de aja obese yire panyine de na me woka okay nti no ajama na yehwe wo okay yo mo baby o je samete wase a wo mom na ahio di kan e kan wadaroma no wo mfie sen na ahio di ne nsa to kom he kwa na ekoye wa komtete bome ahio akomtete ho ene bre kra mfidodo ana wo a wona odi kaso bom a ene wetini agina abrani seye yo wadaroma me da wase bi de tie ni se emre bi atwam ekoba kra na eye me maame ekua ata anase ekua mankwa wadaroma satam na eso shibidie on de adwuma bia we ye bi na shibidie wo so na eja enti emre bi obako nso mu horo na so betwam akwakoye na adwuma bia no adidie kwa na obenya na ode atum samre na afa onyemme enti nam ne kasa ne niema bia oye adimi gya nso ni se so ne mu ano no ntan ne chi no nso na sundiem odidi mu ana eja ode wo ya mbi nyine nyine ya se bi ka fache me fefro ameko JHS ni JHS ni nya SSN so no se bi ka fache sa mere na nkrabone sem ne ntija nti na ho ye oda kakra obaye ne de ye nkrabone sem wada ma sa mere na wo ka me amekodu hospital saka me hu ye de okọ hospital na akọ wo se bi ka fache nka ye doctor ana jiwa wo enso na mse na sa mere no mani so hye ase me maame ma na me dam different enti no doctor ne ba na me amaje me ho awo awo ai abrame akra minnim awo so nsusuaso sa ta me se bi ka fata mo be du nsia 16 years ana na wo ye wadaroma wow enti no sa mre de ka akra keto de me den na metimi aje me ho awo so doctor ne ba ye maje me ho awo a me amawo anka wa makra ka bia se bi ka fache e kira de ne bia ka ne akra ni na abo fom enti no mudo na ese akra na pia oba omo edumye na de tie ne se akomtitie mu no nso ne ka me no me fa ne ma bebre mu enti no eye me ame na domi abraja ase he na wanya ne ba bi ko na wadaroma ono ani so me mu ade me koma na ya sewa adwuma ka se kese okay wadaroma okay me nchao ba bia wo bia wo me nchao wate wadaroma akom ka me ade me koma no se bi ka fache sa mre na sika sam eni ho omukita wo nkura esuma me anhwe se sika anase nyi sika eso me mu boa me ade me si ba biye kopi mu se eye kurowura na nakosi obo de ma hene wadaroma mejo me chiawa piafo oba be hunu se eye ni nsuo akwasua na aka me na no kura na nam se nsuo na nka confident no na didie no aye bibio ho ebi se eso no onwale obi a wawo pen ebi se eso no onwale oba ebi se eso no onka konfo na chesa kwakwa te se nsuo no nka obi adenti no eye toro na se bi ka fachi nitwa e ma ohene ni etubofo kwaka sumankwa ahene ma sumankwa ahene tubofo bafo asabre kuja wadaroma ohene wadaroma omutubofo e ma yeko eye naname na anka simpobi wo brempon ta kwase wadaroma okay na nchen e ma yeko kohwehwem se bi ka fachi kohwehwem nso no so de no kra etso ba bia na da wadaroma wenchapa wenchan kontompo ode no kra to ba bia da me hu se ya mpase eso na aka me wadaroma ye di beja ohene e ma ohene so ditumi se na ya mpase eso ne bia ene na bomsu fofie wadaroma e wo se ye de eye me konfa ye me a mete he na adwa bata mete he ye de me koma na duwa na ye duwa bomsu fofie konfo awo me owo duwa wadaroma
Wadaroma mechia wa pia Amerikese awia no so mechia wo ba mo adwuma fa mu die wa akomu no ene egusu aye to aso ama afoforo so atimi ehun bie Wadaroma o so mi mu no enam se bi ka fa cha mi akom kan me na me nje abosumsam ni okay na me nim se sa de no kra na me nim se oyibo nsam firi ho no ma akonfo ne wo wow enti no konfo be ma bi wo krom ha na boa me Wadaroma na otete nkwala bebere empo se sa mere no me ko nso na me husa ne nkora ne bi ko nso kora na me ko akogina ye ndi na mama bu nso na wie me wie am de ntuma ngwa ko pepa pipe no so bi ko na me se me ko so ma e ye fin na aka me wow ai sa me nji o mu sa ne ma ni ndi se ze se wo ho na me bu sa ne ma no enti na me sa akom ka me de me ko ma na aduro wai na akire na ma so odin pa na me sa me nji sa ne ma ni ndi ya de me ko na ma dwane ya de me ko ena me dwane be mpre nu ni nsia so run away ai na me ha adwen pa me tete me ma me ni yie tete ni yie so wa mra me wa mra me kura ya de me ko ma no mi twa be ko afe ena me dwane ye bet na fie be mfie ba ko na ya ko ni fie mi o fie esa ya de me ko sa so ni mu ka boa me wa mpa me o sa je me sa tena ho no mu kakra ko pin se beti suma na no wie ye e beti eja mo so no wie no na me se still na me mpenti be se dwane esa be fie na me ni se mre bi ho na me se me dwane e be fie a abusuafo ne sa de me be ko enti me dwane na ma tete sorry bebre se afra sorry bi the church of Hosanna ana so why Wadaroma yesi adum na okra na me nim kro no na me se na me pe ba bi a me de ho bebo adwanti ho so me dwane kokotena sorry fie kakra se be ya anka se bi ka fa cha jamu be yi o munsa e de afiri me so me omu o ma na je sa de me ba fie na esa kukuru mi sa koma me ma me no ni na wa mra me ya sa de me ko ho me kotena ho no be mfie be ba ko ne kakra me se adwane esa ko yesi kro bi susu de manso keniago wo ko he den so ni mo bia ho na bia me de mo bete me pe kro obi a kro mani bia hume na se bi ka fa che de mako na me nim se se de mi na me di nkwase asem na me se nyeme na ma fra me ho na sunsun so de emfa mo ni ba bia be kwa kwhye o ka so do beba o de obeba enti dwane mi dwane ni bra mi bre na chiri omo so ampa me omo fa ne se konfo ne fa ne se na adwen na enye ne pese e fa ne si ba bi enti omo so ye agya mo so amere me omo so nya abotre se de me maame na ye aduruwa ensusu nya abotre wo me ho akura me eduru me bi ko ka che me se oni me se me de ye babu matena se kwa ye me fa agya mo nya adwuma ena me se bi ka fa che na ni gie no e wo mani bebre ye kan ni gie no na die Wadaroma na me pe yempie enye se me masam efa me masam kwa de na enye ade e wo ho ena me se bi ka fa che ye se ye kwaka bia hwe na ye de konyi mintie ma ye ni da ho ena ye fa ne ma pie munti no eni ni da ho bebre oni me sanam kakra Wadaroma da bi me nom bi kito bi se ya de se mu kukuru me cigarette na Wadaroma me ni ye me ni so de e shipa just o de eni gie na yempie ye kwaje ni ye hu se dede wa ha sana me pe no sa ta ma wusi so enyum be pa na ye wode ana de pie fra koma Wadaroma sa mre no na enyum bi enso na mu na kwhye da mu ma ye nda sa mre no afi na ba foforo na mani je ho pa nti sa nyum no de na mete de na ese ba bia me wo bia se bi dwabom ka wo se dwane mama me be hwehwe me tuwa me nkomo ne enti Wadaroma ye kwa akomtitie mu mi ma me ya mpai me wa mre me na che se anka nye se metena honom de bia anka metena oba mfie miensa enso me ko me ba afi de sip na se metwam ba mfie wotwe me de fie a me ba ene ne kro ne bi na se fie ba wotwe e ko ne nkono de na se na me ma so den a me ye nti o se bi ka fa che eya me ama de nana na kudi ba wa saba Wadaroma no so kama asem bi Wadaroma na owankasa no ase Nyankopon ne nananom adom ama asa konfom panimfo awowa santememu obi a wasem koduru me ho Wadaroma ni se na yitirimu de mitirimu de na ya me de pa se na mitirimu de ya me de ena mo se ana mo aduonu so afena banya waware Wadaroma minya nware enso se dika fa che ye wo be ma wodi abetwa dwanyama ejamo se all time echi so se aware sem de wa he me sai bia na se nya aware nyina na ye shekawa
nti se obi ehwe wo efra manane se de wa ho ofe no tuntum o kala sida so yi na ose ope se oba ne nananom betu anamoa ubebie prona to wana Ada Roman de beka ho asimbechi. Oh, okay. Abogafo na amo de mo fa konfa wa re. Mo fa mo nzam no to comment section yo. Emfa mami. Nti ekodu na nakudi ho na ye den. Ada Roman sa mre na mi dwane no nti na e wo se afide na mi maame na apaba. Wa bre Mi bi ko na me ha adwen. Bon killer. Na me ha adwen pa nti na wo se ye de dwa atoa. Okay. Ekosi ya de ni na nakudi so. Na ofre ye maame na osire bi mame. E ya mpa so osire e tumi fu bebre. Se bi ka fa che yase asem keto be ka kire akora no obeti nye bebrebe hwe se empanyifo kokudam se bi ka fa che mo mu de na se bi ka fa che masima akodi omo ho nti o se me hwe yie na mituma na mo yie na se bi ka fa che nim guase to me a sana ato omo nti afi no me beti adwuma na se me mani je me de chen adwuma yi se bi ka fa che mi to kokokora me boka so ya chechire kwa me to me boka nti o se me mama ni da fom na me ye adwuma no means ampa me call fom so chire me maame ne se emfa ho ne bra na sa so de na me ye me hye ne munyam da chi bi ampa so me de ose yoyo ono so the boy me atanase ne ajama tanase a se bi ka fra che maame ni hu bi da edom ebe ho yen nipa kwade te se na afi kwade agye ensem ebu te se hu de ne yenyimpo bi enam se me ka o ha bra mabre ene ne niema bi ene na futuo ne na sutie a me yema no nti no so hye menmunyam na na me pese me de tumi me yema se na anim no mo ka kire me maame ma me se bra wa bra me ho asode amanje ene mu keka wa ne niema bebre ni na no na wa da ro me bru oba me sore e ka kire wo se me ma wo mbre nguda na me jiwa ye ba bia me gina bia so na ye dro we wa da ro ma me bodin enam ba bia odi ma besi wa da ro ma mo piao anuma wa da ro ma nana ya kase bebo wo bia tenase e wo mo adwuma ye mu a na no e kire sen wa da ro ma se de me maame na ye adwowa e kire mi nie o se ya kase bebo bia tenase na se bi ka fa che wahude se e wo sa afide de ne ba ema ono so ba ye adwuma se woni mu dia ye mfa wo ma e wo se hunu nan tuo hunu aduro hunu bibia ye sunsun ne me bia ya do ba ye mfie sen ne wadaro ma me ba me ko mfie miensa ne wo fa so akwahia domi abrahene na na kosi obu adum na bosom kese sei awawade be yi dwumadie be yi alamo be na so akwahia mfie miensa entam ni wade wadru ohire wadaro ma do asibi se wobisa misasem wadaro ma sanka obi se me ya afefewa anase me ya bofra etika bi ababa panyi bi adru no anka me nwuro ensuso na omudwuma pa akwantu adwuma awaresem awosem obi a opepepes ni ma pa omaje entino asida edi mi duru akire ena din no so di mi duru akire na mo ne ma pa omuye nti edi mi eduru akire pa wokom ohene bosom eye domi abra ehene a uduru manhia fikese mu a sebe wonye akoda oye otumfo do mpompa kope sai na nana ene wontem nkita hodie etie e wone bosom ne ho iyo mi rana na kuso obo edum wadaro ma wonkoso wadaro ma eya mi amagini na mi rana na kuso obo eduma mi boni dia na mi di mitia so ho ene enjejeso ne ne ma papa odi e ma mi enti no wadaro ma ampa ohene abosom kase na me kom no na sebi ka fa che senyo ono nso a ebia akama ankom efri se ohun se ye ni nso ni wanyimi ajeje mu oboa mi so mi mu ade me ko akontitie ampa ye de me ba yen susu no o ma kwan amaso si bibi kire no agye ni tumi se eye na so ekonfo na enemiye esa e ka kire so tuofo etu obusu ni na afo na ade ye me fe eye na futu awodima sebi ka fa che achiamefo a anase jaasefo mudi asu achie na futuo awotu omu center wantawansi watimi wakame mekotia beka anase niema basabasa sana futuo no nko a na medi yimadwuma ne mre bi echomo kan se bo se confess adwuma bana so wontimi nya enka sesikanti
neje aye saa na asem na okan me de tu me tiri ma me de bo me bra ye hwe sika ni ye hwe se obeya ade no ye bebo odimpa nti oba ya dwuma bi afoforo wa na sika botiri bi e soda so pa enso bu ani chi ma ekoye e bi ato ban wadaroma menkai se bibi sa asi menkai se bibi sa asi ebra kom kan wa su kono ma ajanka wo bobra ni je wo wani so anka beboa mu anya ba bi pesie ene slepo ya no na nkofo ye dididie wo bedu ya busua so je wo sen ai mabusua de ko na busua wadaroma o man pai me na yedde ya se bi kafa che wo kwa komtiti na se yedde ya nipa o tiwi ase wo benya kanfo kakra enya adofo mabusua ene me die me amete he na adwo abotima mabusua ne me die mabusua ne hwan ene mabusua afidi ametimu ya nipa ewom ne ya mabusua me die ne hwan na jase hina wanya ne baby ko hene Jennifer Due eni amanihu esere jamu ne trade amponso mo fa si baby ekron na koda twiro no yankopon kokum me maame me nuamo se bi ka fa che fa bontin su ni di ni ye de me ame bra kofi agiman eya me ame papa enua na ne ba no me bedui wo nyi me mu besinne onyi me mu suda na onyi me mu suda eya me ame bra Bismarck oye police ni o police ni mapa Bismarck amwako oye police ni mapa anso so no so say on hwe ni police sem ankonya ni moja o ni mebusheni nanso enam de jamo yama ninti wa fomi se ni nua preko ped ma ye na ade e se e fa bontin so ni na ye busua ama na ye ni oni abema entinom kamun na ye mabusua nanso so enam eso ne papa ya wo jenti ese mo abusua kakra medem am tsiri mu ya medem obi ho se miko me nsuo mu na miko ya amamre no masuo kra na kraboa yesen asu akwahwe a wote ohempon na so bi sesa o na kraboa na wadaroma ye de baboa na brebe enye dabe no tapie wadaroma me de misade okwa kire kakra ni emra ye bebo matrase o hene ne kan so aboa so na akraboa e wo bedwani o ka kire me se yesi eso battery so a wo kuso a kire no o ka kire no ne mre bia me kwa hemfie so sa kasi manim o sese onu ne eso ne wo no na se eso ne ni ho a onu nso ni ho na se onu nso hene pon ni ho a oni ho eso no na kraboa e wo wadaroma su akwasua wadaroma na kraboa e wo anti ye kwa ye huna na wadaroma se edu fiada fiada ye nkonsuo ni enti se free edu fiada na ne dasuom be dumienu kobo ne donko so ko abetime sa no na udim be kwa na me na me nkonko o ye ready say pese ye kwa me do be ko so wo pese won so nko akoko hu ani so ade e hu sampa se bibi wo ho no ma wadaroma betime mpani se do enam se ohene no etu bofo nkrofo bi so mo nkonko ya de hu nsuo ni ema omokọ instead of say bi omugu nsa na so mo bi no omo anye na so ohene ne nka ho bi oma omokọ ye no omokọ enso moko hu niema omoko hu niema emobro so buru bi pa ema moko hu niema nkasa oho ema obeka ni nyina kire ohene wono mo ete ahemfie mpo a ohene asoma wo mo na mobro ko bo wo mo na me komo ayi presenter ohene wadaroma o se da bi anokreda yede to anase ba bi ade ne da wode to afanto a ifito untimi nko bi fi abramo kokoko nti ade na ase nka me nko o se unim de ana se bi ka fa che obi a wonim sunsun bibia no ennim ekwan a obefa so a obekọ no nti na ma okwan ankoma paka samfoni ni o maka cho se sunsun mu IGP na me na me de ato me ho so na nanu mu ahu se ampa o ma te adura me ankasa nti de di kan de di tie ne afa de abrew me se azanfo eche kotokuo bi mu ade nyira fufuo de ko dia bi aboho ebu nkrofo fa so no wallahi talahi ya no etun kwanta ya pai wa ha wonum a ekoma bosom kese ewenyina so egwo ba bi tie no wonum na da bia ye de wonum ebrew tinam so subscribe na wo share na wo like ya ja comment ne to ase ho efa ema me na ma jebre nya bre na ma beken kan abeyi ano so e de ama na ba yeyi
adwuma be pa na wo gidi se esu akwasu a etinya ya wankasa no abura adwene ene ntiase so ohene wadara ma meda wasibiem ya kaisa no wa kompetitie wo bomso enna mesuo no adwuma kese a woye ya control de enya kwantuo kura mpo no ye fa no su kwanto nchen obi amfa se wanya amane e wo court nsemu e wa buchire mamu anase Ghana be bibiara so ye bi chei e bra mo akomtitim kura ye aseda to an ho enam so no adwumade onya court amane kase pa na chese wose ye gini fie ni na fere ni sem wa buchire mamu so de koda so no ye ni na ama no obi a se bi kafa cho na open krata e wa buchire so ye ni na enema bibre ena so no onje awo ntese nema ne de ohene ntimi kan na mensu fa nko achi kakra obi a wo akomtetie mu ansu yi omfa ansu da e ba ne san otimi ye obi adwuma ma na ye de ho aseda e bre wa akomtetie ohene wadaroma samre na eso no e ka amemu ho a medwane ba afie samre no ho eso no ye nipa na okoye adwuma no ekonsom honom ene koka asene kire esuo no enti no oti se esuo no afa konfo na je se wo se obehwehwe ne konfo no na odi aseda ne bre nti oti se me wobom so di na o se oba na ye bepa esuo na odi na sida edide no sa nana adwa boatima ohene tuntum se yo awon fere so de wo fa ne kwa besame maame na ye adruwa o oso ye konfo a emfa nkum ene nsamna nka o wedi enti se de metuntum sitie me sua firi maame ye adruwa nje asuma dodo sen anase asu akwasu a ne manom no ai ka no ho ebi ne hwa wadaro ma wa o sha eye brani a o ho ye frani die wo eye asu ni brani ye wo fenfram ono so ye asu ni brani ne ka etire oba ye sikapa wadaroma tirimudahima wadaroma yewo abosum no bebre ewo ha mintimi enkan omunina ono mumfo ni ne bobo wadaroma enokre na ase sikapa di ase wo ba ase de o ya yesem bisa ni tirimye ne defisa wo wiska na ono so de awo asem de ofane kwa say ye be ka kiro say doctor declare say onwo oboa so onya ba fie na o kire o say fa wetu a de so mon kwate esu maduro emfa nwa na de o de be no de ba dia ohene tumuda ko paka samfoni ne gusua ene nana adwo aboatima edika so bom esu akwasu akonfo ba a wono ewo domi abra ene yeguso ene no etwe enkomo nana kwan ba yi wabeye akwasu a ekonfo ba die kwan ba no wo fa so a wotimi de kyekere domi abra kro ya ene eye wo hene ensuo ohene wadaroma empanyefo se ye de ka ya akora na eso ne bobra na se ne niema ye beti ye ne se kroi na ye kro a eye ahomaso kuro wadaroma wadaroma ye kan se ahomaso hene na hanina eye ne dia nso no no ye nso a oda hodada etina omukọ eso do me pense siase kas pabene otumfo eho kokosere se omo free de nchiraba ye no baabi omo betena etina wo se eso ni pe baabi e de ma wo mo ampa ohene ne sofra ahomaso hene e kire ne se eye wo fa se no wo se yetwa ho e de ma eye kuro anase omo free de nchiraba yi na enna mo ne mapa na koso ene se na musiti ntino ye be frɛ kuro yi domi abra ifise odoya na obepa ha if you love me come sa enso no mo echichiri kuro ni na eso ne de no ye so a oda kuro hadada sa amamre ni amane abai na etru dabone a motai koye edema asuo akwasua wadaroma eso dabone dru a nyema ye koma no ye koma na didie se ye fufu ne to ene ne niema kotwa na didi ne takraboa ne fufu ne kopetepete niema te se ntofe ne nkwankwa emo saw didi ye kopete ade na djuma de a wo ye nina ene kuro yi ne kuro wura ne omanga na mu nipa na ade hyanesa se odidi a ena se bikafache ebi frita yensu efadi se be e bottom enreda da bia mo se odidi ne be frito a na aduane na to anwem ye ho ne nkofani
Roma se sunsumo he otu ono wa mana aduane a me oba na matopri mu a na nka ebi a yem gunsa emfa o ma se ye makomade o musa na enso kombede sa pepepe eti se ye gunsa ma omo ye ma omo takrabua ye ma omo didie ni die eye de ya yenso ebutum o meda na na yebeko sanfo wo kira kwan no eto dwadwuma wudie na afi etufu efafra ma me na afi ye mo esemni nyina atofa wadaro ma me da wase ohene mediane na na job watma esu akwesi akonfa me wodomi abra ahomaso domi abra yesi domi abra ne dosu enti me wotek ahomaso domi abra wadaro ma asem kakra metu anase meka ade a kire million ma konfon ketu a yesi so me swade ese bi kafa chi me kodu ekukudamfo nsem na nakudi na na bas na sewa eni na yeduruwa eni na me maame na katago konfo wadaro ma owo me bibi bibire wadaro ma chia wa nya adum chia wa bu wadaro ma me maame ni na na ekukudamfo ni na ma titiri ni abenji omo boa me e de mesi ba biye enti wadaro ma de meka che million ma konfo kitwa ne se bi kafa che se ubuade a konfo bi ho opo asem enkase abo atena se enti wa de wo ho enti no fo bi anya hwe utimi yi sika ma obi enti no fo bi anya hwe ahobrase na mesre se me nuanu ma konfo mo mra mo ho ase ema ampanyufo a mo beto wo mo no na se bi kafra che ewiase bibia ne wono ma eda ho kwa akomo ho nso yankom wie bibi kire wo so na bra ho ase utimi ko mo nim ko sere se na bibia kire me so nto adar ma dombo ame onam bua ubu ade nti on he de a on so be kire wo na nso de meka kire mo se ade no emaya enkasaba se susum ne maya enkase susum mo so enye azan emu ni papo adwuma ne ba untimi nya enkase metimi agye obisika ama na sei akonfo papa ewo mu no yedin wadaroma se de mekasa kire mo no ahobambo na mesra ma obia na oman Ghana fo ni na wadaroma nana adwo aboatima nana yebeda wase asio akwasio akonfo ba tuntum se yo ahofadua nana yeda ase ora fo nkomo paka samfonyini eso enie da bia meka cho se ekwan na wase de ya epie wo aboboa no ano ene de edi kan de edi tia ye do suko ewura mu wo tek anwoma so e de ba domi abra e ba fa de bre ho nana kosi obu adum domi abra hene ne bosom kese eso akwasua e konfo ba ho nsem kwan a efa so fa no eni dwuma a wodi na afei ne ho abakosem na yede bre ho onye oya se de bia mesre no nsadansa yam die wo subscribe wa na wa share na wa like nyemmom adwenkyere no omoden obuo anidie eni ahobrase kwan so fato comment section ho mame mepe bre menya bre meche bre na magye adwa na magye edem se de me make register no na making kan ria anu years ne fata no so me de be pii so ewo eho sunsumu IGP MC Rapture said de bia meka cho se ahweye ene bema akram amana disiye yemamu nyina akwaba ediba osei akoto kente shop yewo ebra metro bulu ene ne mpotamu fa ye number no ene ne gu screen no eni no obetumi afa na one yen edika so bom se wo pe kente papa edi akwadwa bo ase na ana mo hemfo na ana makomfo timamfo awarefo anase obi bia wo hia kente papa edi akọ adwabo kese bia se no yen ene wo kente asoto de odi ko yi de odi ko abadintuo de odi wade anase de odi ko afashase se ukoti osei akoto kente shopa ewe bra de obeto bia eye fake yen ne kura kente papa ufre na odi du adwabo ase a enkrofo epu edebehwewo momodin so fa ye number no eno ne gu screen no eni no tia for number bia wo bia woni ye di kaso bomu a ye betimi asende ede amaw na ye buo so de edafom say boko wo say akoto kente shop kente papa efi
make it burn. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Yeah.